Or for me that see you. Na me gidi say wo ho ye. So ho ye dia me pacho kase amen. Amen e chese enye ho. Me pacho elum yawe eninchia ebrew. Me pacho tie me. Em for the time ko hwe to kase en ko hwe nufu kase en hwe furu ma flat. No. And I know baby kase so be for furu kase de. Ene ko on ware. Eh mama wo kase o. E furu kase se me di. Aye bo hai. Uye ya. Sazo mo so make say me fa dey tane go hwe nufu asuso nufu atiego me hwe fa yo di fu akosempi subscribe channel no I like channel no na ma me fanchi akase ma me amena na retire chigu akabo the third papa sunsum no abraso si epige sunsum ye sunsum ma enche ibi hyiam ye aka sunsum sam me me kan say aha ayi attention tv multimedia me me kan say oba edan I like radio shim. Eshimwa ensema be call ho no. Odo keteke eshim. Orofo tiase na bra ho ase. Na di machi. Na wan sna po bia wo ukogya wo nan no. Na wan sna po bi empose. Sakrachi ne didi. Onyankopon dan ne janan. Obeyi amayu, obeyi amayu, obeyi amayu. Anyo fe. Odi ade bo wan sna po bi kun. And so called in Yanamo. Oko to ye no, omu sabe otokwan. Inti bra ujana. Once na bobi betima magote guyemu because ni nuane go mame. Once na bobi ni nuane go mame because no dey produce one. And so kan shira someone thing. Na mo ba fie na ba nua jollof. Na once na bobi be si so a was a ballock bean what someone so be na mo no de mia no bia na de sama ba horo nta mame aye obi ye bi ma wa ya kai aye obi ye bi ma wa kai o ne fie chi ni abofu enonia no what's eno video na obi se mo mwani nje obi se na ebi amempe wa video na mwani nje ibe ka se na cheta Nipam. Beka chenzi ni aji. Ana mesa. Ah. Mwini nje amunka na menko. Ni aji. Na mesa anko afichi. Ni aji. Ni aji. Ah. Ale waya kachira waya ka. Set video na edito. Ni post here. Omuse show wa wani nje. Ompema like ebi me ba metete no. Muda mwini nje. Oniani sina amkase. Na ninju o liana. Waya na ni mo wa fa ise wo onye shimbi. Ade ntino ye na. Ah? Ade ntina unia ye na ni mo. Na mata. No ye de. Na mata. Ana wo de menko abroach. Na be na. So di kan de. Obi ka ka so go wa go so. Asamu. Ye bibia. Yesu wani ndi. Yesu mpei. Who can cry so when you just me my baby. Tunya. Because the money journey about it. Oh, you need Edi mochia mudi adini be sheni petemadua eni first fruit, my first born, handsome boy. Yes, Daddies look alike. Hey, Kabino. The only energy is a guy, Hey, me bani a guy, you master. Oh yes. O accept ya cry and cry na. Treat your mother say wow. And expect anything back from the kids. Fanny said, "Bear man on our yaman." Said the old dog bear man.
saa na dɔ ne mma me mma no mensi ɔmo fam yɛkasa ebi mini ha yɛkasa abiribia obi wɔ ha ɔdwene sɛ akora yi meyɛ se ma na daakye bi ɔkɔ ha onyina bi a ɔkɔ maame hɔ anaasɛ ɛnde ɛwɔ asɛm bɛn ɔne sɛ woyɛ ama bɛrima no woyɛ ama nyame nyame yɛ adom a woso wɔ nkɔlaa no bi no nkɔlaa no abɛwagye sɛ wontwiti ɔmo yie no ebi ɔmo no na daakye Nyankopɔn bɛma ɔmo aba abɛyɛ biribi na wɔ ɔma no ɔmo ayɛ pasaa na ɔmo nenam hɔ nipa bebree saa na ɔmo yɛ ɔmo ntwiti ɔmo step kids ɔmo ntwiti ɔmo good ɔmo yɛ ɔmo nko adeɛ yie but nkɔlaa no bɛnyini no na saa nkɔlaa no mu ma bɛyɛ kama na ɔma no ɔmo ayɛ basaa sɛ ɔpɛ sɛ ɔma enyini bɛyɛ biribi ahwɛ ɔmo nyinaa pɛ yɛ ɔmo nyinaa good sɛdeɛ ɔtwiti ɔmo ntwiti ɔmo saa Nyankopɔn bɛhwɛ no so apagya ɔma na apagya ɔmo ne nso enti no so ɔmo ne nyini na ɔmo ankae wɔ koraa na ɔma no Nyankopɔn bɛma ɔma no aba abɛ ba yɛmu bebree na bibifoɔ yɛndwene saa adwe no obi dwene sɛ mehwɛ na daakye ɔkɔ akɔhwɛ ɔmaame ɔkɔyɛ sei na wo ba na wobɛwɔ adwene sɛ wohwɛ no ɔno daakye wabɔ asisa no ɔno ɛsɛ woyɛ obi deɛ yie na wososo de ayɛ me mma no ɔmo nsi me fam baako mpo sɛ me step kids na ɔmo nsi me fam da bia me hɔ da bia me ɔmo bɛka sɛ mama sɛ wabɛba da bɛn mama sɛ wabla yɛafew mama sɛ wabla mesɛ nkyɛn mo nkyɛn mɛba fi sɛ meyɛ ɔmo kaakaaka ya nka ɔmo bɛkɔ so aba me nkyɛn don't think about it yes me ngyini saa koraa kwan koraa mɛfa so deɛ ɔmo asa aba aburukyerɛ baabi a mewɔ no bagye sɛ ɔmo hyehyɛ na me mma three ways no me nko ana mewɔ me maame ne obi ani nkora ne stress me paa aburukyerɛ so enye easy na me kunu nso so nte hɔ bisa akɔ adwuma ne ade nti me mma no metwɛn sɛ ɔmo bɛpagya kakra ɔmo pagya bɛyɛ 12 10 kɔ na nti mo so ɔno abɛtumi adware even wɔ adwuma mu koraa na ɔno abɛtumi if ofiri school ba obɛtumi ɔmo hyɛ na nkɔlaa bi aso ɔde me nka sɛ me ma no aso ɔde nkɔlaa bi aso ɔde even me ma nkɔlaa nketenkete wɔ mu no kɔ no stress ɔmo de me fa mu ɛna wei mo me step kids nso ɔmo so wɔ mo nana ho ɛde me nka sɛ me ma me step kids na aso ɔde nkɔlaa bi aso ɔde ti me nko a ɛna me kunu nso ni me nkyɛn hɔ me nko a me ntimi ne nkɔlaa bebree ɛntena because sɛnea three pɛ no at the same time me sa nti fie kwa me sa yɛ adwuma na obi te nkyɛn na ɔmo kansi last na me ka sɛ me brɛ pa me kunu si US nso de agya ɛnti sɛ Ghana na wafa obi atena fie na agya wotua ne ka US de ana akɔfa na bɛtena fie sɛ ɔmɛhwɛ ɔma no tua ne ka ɛna sɛ nka waa na nka bɛgya adwuma atena fie ahwɛ wade me nso mempɛ ne saa mempɛ sɛ mɛtena fie wɔ abra menyɛ hwee daabi mewɔ me nneɛma a metumi de ayɛ adwuma no mentena fie sɛ me kunu wɔ sika nti obi tumi bisa me sɛ na living wife na still na woyɛ adwuma ayɛ dɛ obi so tumi ka sɛ na living wife wɔ kurom ɛyɛ dɛ meyɛ living wife nti no mema mabusuafoɔ nyinaa de ɔmo ha ɔba a na meso matam na mede akɔ akɔto me kunu so daabi nti ɔmo na me comment ase a ɔmo kyerɛkyerɛ no bɛha me ɛno a me friend na me ne hɔ no menim sɛ ɔwɔ nso bi a Christy ɔyɛ record no ɔsɛ isɛ wa sisi a na ike frɛ me o sɛ waposti video bi na comment paa ɛna ɔkɔhwɛ ɔsɔ reply baako koraa ɔsɛ hwɛ na sɛ wa no fi sɛ ɔno hwɛ ɛna me sɛ me nua atwa so twa so ɔsɔ reply na ɔno a ɔsa delete sɛ munim sɛ ɔno obi a ɔno ɔnyem koraa na sɛ wantena fie koraa ɔsɛ wɔntena fie